Yewra Mponya akasie a ewo bunu manim ngase ana Ghana baako eye sampa ye nyina yenim enema asisi sampa minsura ebesi nne nipa beye adruom se nipa bedi akonyanti ba hwere bankwan ba ba prade minima no ba babu ba social media so bebre Yewra enkyere Note asantefo ba konya kase so otumfo osetutu ato so biemu oka bibi ewo manhia nso abaye na wotwe biemu Yewra asem na oka ye no Yewra mamma akira Ghana for ben tiase Yewra oka ya se sampa akonya baede babua wo mra kwanso amane kwanso abede ama bi a ono ne di na obo ya na chese obo me amadamfo tole samba jafla se ono ne di sai kudan Yewra sasemi a opanyin kase okaye no nokrani ya no emu bi oye ya se eni kase oka bi sa de agwatire na Yewra anye nokre manya ho kwame na ne nananam ahia na me ka kire Ghana po a otumfo se tutu a otoso mienu asante nyine prakope no na sem o kan se court abua sa asem no a kire nipa kra odi sampa hene no enye nokre na nokre ni ni de Yewra na duru ba bi na okasa e besre ne lawyer fo no se aya bane ne nkasa kakra bane ne nkasa na oka bibia enya na atisa abunfo yemu binim ya ohani aye kutupa se amamre bi a ono na yo yesi kwame Yewra se ansana jinaye bi besi no manhia no Yewra na asem no nipa baako ode abeto ha nipa na ode beto ha no eye nipa a oni otumfo enam no tole samba jafla ode beto ha se krom ha se fia ono ka ho ma abusuakuro ba miensa no be December konya na mom ne pen so se ese odi Yewra nkanye no ni asam ne ko manhia fikasiem nipa miensa na ono ode na sem ko ye no ba ko yi ba ko afiri sabako eyesa moduafo benibi na de kra de ne Yewra o kasa na o kan se sa modua no amoni din de but by influence no mu se me o person kan no by France be free France na Yewra o se tutu onim se sampa for France ye won be free by benchi sa na ete ti banyina by France for na baba betena ba bi abewoyi ti wo be kasa be free France dia no kra ni mu oya na Ghana for ya ne France boy anya hia ne beto ya ye nyina ye ni babaako na o hwekura na ode obo politicians wachi obo odini regional minister obo odini obo police panyini DC obo interior minister obo chieftaincy minister to a larger extent abani na na hia wa mpesa Ghana di bia nhu se sampa asem de be bobo dina and the be mo no regional house of chiefs bemo manhia eyaya na yakofa aba sabi abani otizu John Dramani Mahama nyamene nka na sema no ansa na obatuna sa akonya isu na sampa asem na oni ho nti o yede na abane ne otuhyem na Yewra o kana sem no o ka bibi se Yewra tole samma jafla se oba ni kroma homma ne kwane enu so enye nokre broni beka se ye papabo falsehood enye nokre yesi sankama ye tole samma jafla enye madam fono no onfri sampa wane timsi ni kwane na mmom me ka na Ghana fo ahu se asem we da bianka ayo tumfo osetutu a odi otoso mienu
asantehene ɔno deɛ asɛm naba ayɛ na bɛbɔ me ndini dɛ sɛ dɔman ni ade hyɛ bɛyɛ mmiɛnsa mmea ndibi no ampɛ sɛ ndibi mɛnne wei nnua wokɔyi firi mu anyɛ wo no de asɛm naba sɛ wokɔ kama baako koraa ne wɔkɔsi a na asɛm ne da kɔɔtɔ a ɛnsɛ sɛ wɔde ba kɔɔt woawamfa kɔɔt a wabua fa so de polisifoɔ ahɛnsia akɔsi no ɔn sɛ wɔbrɛ mu obi na mmom mpɛ sɛ ghanafoɔ nyinaa hu sɛ neɛ nti a me madamfo no ano deɛ ɔbɔ mdini sɛ menka ho bi na ɔntimi ne dini na mpɛ sɛ ghanafoɔ nyinaa na ɔtumfoɔ bɛnte sɛ ɔtumfoɔ ne Sam Ajafla ɛnyɛ me ne mema ne nihene ɛnyɛ me ne mema ne nihene ɛyɛ sampafoɔ no nyɛ badwene sɛ bagyina tom na 2023 mi nso a November mu ne bɛsii ne hene 2023 no na aba no bɛneɛ nnɔɔte so ɛnyɛ Nanado from 2023 no madamfo Sam Ajafla ɛtumi de kyiniɛ asi ne so ɛwɔ Sampa kurom ɛtumi ayɛ ne ho sɛ hene ɛwɔ Sampa kurom ɛtumi abodwa ɛtumi ahyɛ fa ɛtumi atena hɔ sɛ ɔyɛ yie sɛ hene sɛ ɔntumi nyɛ saa adeɛ na hɔ no asɛm no wɔ nkyɛ sɛ nipa no a bɛwɔ hɔ no bɛngyi ne ntom sɛ ɔyɛ hene sɛ bɛgye ne tom a nka saa nneɛma no nyinaa ɛtumi ayɛ dɛ ɛtumi ayɛ ɛno nti na ɛntumi nyɔ no nti mɛsrɛ ɔhenkɛseɛ ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu asantehene yɛn nyinaa ahenneɛ no yɛtumi si bi wɔ yɛ kurom na apaska no kyerɛ sɛ ɔnyɛ yie na asɛm aba ho nipa no koraa wasi ne hene no nam asɛm bi ne buaeɛ ɔntumi nkɔ no kurom na menka asantefoɔ badwene kakrɛ ɔtumfoɔ sɛ tutu a ɔtɔ so mmienu ɔdi akonnwa yɛwɔ hene bi a na ɔwɔ asante hɔ abɔdene na ɛwɔ wiase nyina hene no wɔ mabɔdene kitam yɛ ketewa mensuro asɛ tafo na manfoɔ bɛba mpɛ no ɔntumi nkɔ kuro no so no ɔtumfoɔ dɛ na ɔyɛ baa ho ɔka sɛ ɔkɔ no akonnwa nto hɔ bihyia kɛse o papa menka no asɛm a menka no asɛm sɛ sɛ bi ndi agu n'anim ase na mmom deɛ ɔmma bɛ reference sɛ akonnwa nipa ngye wo ntom a wotumi nkɔ kurom ɛno ne yɛwura saa asɛm no ayɛ no hene no a ɔsiiɛ na yɛ mmea a ɔyɛ madamfo tɔlɛ Sam Ajafla menka no wɔ ha sɛ ɔnyɛ nipa papa ɔyɛ nipa papa madamfo no since 1986 ɔyɛ nipa papa mɛmmɛka sɛ asɛm asi nti ɛbɛka asɛe no ɔyɛ nipa papa na mmom hyɛbrɛ no saa na aba yɛwɔ bi wɔ hɔ a ahenneɛ no wokɔ ho a na yɛ sɛ gyerega bi so wɔ hɔ a ɔte nkyɛne ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛdi hene ɔbɛhwɛ no akɔdi hene ɛno ne ama amanfoɔ ngye ne ntom nti na ɔkɔ a ɔlagye bi ba bɛdi n'akyi na nyɛ saa deɛ a wɔkɔ kuro so a biaa nka gye ɔ sɛ bi mmɛdi w'akyi sɛ bi woka sɛ bi nni w'akyi na kɔdi hene deɛ a na w'ahenneɛ no na ɔnwie pɛyɛ yɛwura wadaroma nneɛma no bi wɔ hɔ yɛka na no nti bibi sɛ yɛwura ɔkasa no ɔkaa sɛ mmerɛ bɛdi Sampa asɛm no bɛmu bi a bɛwɔ bɛkɔgyegye bɛsika bi no kora gyegye bɛsika na mede ɛyɛ mo apanyini kasa sei waa ba a wo ne bɛwɔ asoɛyɛ wo ne bɛ agu mane te sɛ dɔmaa nwɔ anaasuma Sampa drɔbo wankyi na wankyi nyinaa ba sɛ bɛyɛka asɛm ne nkurɔfoɔ a ɔne bɛdi asɛm binom akɔgye adamudeɛ binom akɔgye gye bɛsika ɛno da na kyerɛ sɛ wo nkurɔfoɔ ne ɛkorɔt bɛgye bribe yɛwura ɔkasa yɛnhwɛ ne yie kakra na nsa bi yɛwura ɔkasa sɛ wotie yɛ a it becoming one too many ɔka sɛ mente sa hene bi ɔkasa ɔlɛ na kyea me
Benindi, Benin for Beningu, Menti be that ye or tomb for or say to 2 hours. You ran a community of Gonakasia. Young person back on the Kabi. Now can be on your dear. You ran my catcher that Abba can be and come and come up. You ran and your interior minister. You ran and your chieftaincy minister. You ran and your Bruno regional minister. Yewra and your policy penny. Yewra and your DC and your nanum beer. Yewra. A Korean of Cosia, Yewra, Jerica. And ye, this a madame Quadia, Obasha, Yede, Shelibio. Come on, promise offer a Baba, Sanction Bill, maybe the bachelor, can be out the person. Yewra can't be said. I am watch nipa bi abewo fan eno da ye no kra menti idea no krani be ka se ba echi bi asema sikroso na be kofa nipa bi nko ade ande menti ase na yewura america kire yewura asante ne se atuo no be ko ya mingi ni se apolisi fo kokroso ana soja fo be ko fie ba ko pe ba ti se boni bi ekoso be ko fie ni bebre yewura fie be ko mu True, a true woman is right. A mobile almost 700. A true so a dozen. But you are there. You are and we didn't have a cheap, Francois. Oh, can I say? Ah, no wash any panel born in the Kutupa. Say, Uncle won't get a true. On Famboba. Now, Boba no deal for it. Mr. O. Can you now see, no, on Timmy and near Kunyana? You remember beer. Amatutu na bia mfa moba yeti akonwa so yi yemfa duro yemfa moba na dihine na samba ko abanye galamse na wakota tabe yewura ye basre sadehia no wohwe na ontimi ni akonwa no a yewura ye sesa no yewura akonwa die legitimacy ma Canada anya sada bia woka na sayeka yewura ansana akonya no wosi no wo manhia no yewura na hema o sampa ko ba wo hema da bia mte se wo wa amamre na amane na wo faso yewura amamre kwanso yewura kakra ngu no se sise de ofio de akonya ketua bi wa sante hwe ne ba duwo yewura twaso ma konya nkete ne ba ma wani akonya ne bia hyehyɛ ahemfo na se yi nsane bebre ma ahemfo na bɛhyɛ wase no bɛnka ɛnyɛ saa ufie hɔ no emra wo kansam na abi nye yie na bɛde wanim ɛyɛ fo ɛpasa na ahene nyina ɛkɔfo ɛkɔsɔso a ɔbɛka sɛ yɛ na yɛ ka adeɛ no ɛnyɛ yie Nanano, what da Roma? And him says, Hambre, Cassasa Sampasam, Yagu house where ye did. And so Yabra, me madam for Tolle some Jafla. Never found Baba Fast any before I call. So I am for now, but be also no, Benyade, Benny Ben Friso. Your best high court judge. Ah, oh dear, Semo. Your best friend another Roma. Sasana then him no, on share. No signaye na adihye mienu obi a osepata yentimi nomu asukọ na se beya haw no enton koso na ontimi determine be wokwane se bedi ana be nikwane be wokwane abatoa so be nikwane ana ya sesabe na binim foforo ababe yende owie masem eye appeal etu nnuan ma be wosampa ade a mesre titro ni say be yanuanu ansa na konwa se bi oba be manye mubi ye nhye be kutupa ma be nye bibi boni be manye mubi enhye be se be nkoto be nuatu be manye mubi enka se be nkokasa kasa ya nkira be mbam aseni wi a ba na ba betena be kroso ye mubi ye betena ho tinia mesre ne say ma obia mfatu obia mfa mbranche ne nsem
na bɛnyinaa bɛni mmara so ɛno na bɛtumi ama yɛakɔ anim sɛ sampa nananom a wɔte sampa asɛm no so no asɛm no ba wɔn anim a nɔkora nko ara na wɔmfa nka asɛm wontie mi adwumadeɛ nto so mmienu nnipa mmiɛnsa a wobɛtena so no wonwa sɛdeɛ sɛ wobɛhwɛ sɛ nɔkora wɔ asɛm no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛpie de aba sɛ yɛyɛ ne saa a ɛbɛma ayɛ bloggers bi ɛwɔ adeɛ so ayɛ asɛ no bɛtoto mu tuo mɛsrɛ bɛ baa bɛkasa ma asante baa bɛkasa ma kono biara ntototuo wɔ saa asɛm mu asɛ no yɛ biribi a awerɛho sɛ yɛtototuo awura mu a ɛma wuo na ɛba ɛma haw ne ba nti obiara meɛnhwɛ pampapa ndeɛ no a bɛɛka no sɛ asɛm da fie na bɛkɔsiesie wie bɛde ba ha ɛno deɛ woma yɛ nyinaa yɛmfa kwan no so sɛ nte saa so na obi nim kwan foforɔ so ɔnkyerɛ kwan foforɔ ne yɛ nyinaa yɛmfa so sɛ bɛyɛ ɛde asomdwie papa yɛwura minista nananom bɛyɛ na wase bakwane no saa mmiri ɔno nko ara na yɛbɛka yɛwɔ bi wɔ hɔ yɛnka ne nyinaa